Yeah, do TV, ya da money adidi, ya tie ni ekonu anemo, ya da money adidi o, boy, oya baby aye, boy. Because I do TV, tie say ya fremo, tie say ya tie nsem papa, epu to rede nkwasa fo ne kire, na wo sesan. E die na wo. Wune hwe, adu TV, e na ye hwe. Dia upe biala, ensem papa yi, news papa yi, agro na upe. Edum TV. Yeah, you do. The mahwefo nyina akwaba edeba Edum TV so. Enne eye juada. Kuta wonsa bosome ne da tosonson e wonfie aduonu ene aduonu nunum. Enne Edum TV ahwefo nyina moje bre na montena se efise de mo bepiem e wo bekwai ASAKYIRI. Ne aka se bekwai ASAKYIRI a e wo asante mantamu na ASAKYIRI no wone adade ase na ofra adade ase a ne nkro no eto aso ne bi ene abodom enu ti enye ba bia se ya yiraw da bi amanse empotam ha ya ane nam nene Edum TV ba bia amamre nya amamre bekoso no eho ene betabira ne de bia besom mo ne nyina ne se yeso uti kroma dimpa wo yesi ahunyade enu ti eye oba panyi bia wabobra na wasom ne man wasom ne kuro enu ho ene nananom ese a ne modemmo ene se no osisum ne kuro no aso ani eteni ebeyi na kire ema ye de abodin esefata ato no so ama ene nananom ahwe hu se abodin wo hoi sefata bekoa na efata na koa no etena gi akonwa na tenase abra amamre ne amamre kwan so medimu bebo awramu abra nananom ebebo obeya baso ena bibinti edini yentimi ntu ni sese na emom amamre kwaso no ubehudi ene abasobode a yede ma maami ameka na asemi osomfo akosua testi minenne ndubewura amamre ni Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura bi egu na utokura hemi Akura bi egu na utokura hasen Nyongubo ni amewuna mania Bedi akwe Mewuna mania wobimiro Akura na pampas wakura Akura na pampas wakura Akura bi egu na utokura hemi Akura bi egu na utokura hasen Nyongubo ni amewuna mania Bedi akwe Mewuna mania wobimiro Uwo brego sa brego neje ye Wo brego sa brego neje ye Aye abo brego meze mi goda na yo e wa ba ma me na ma dua na ye si ma bo buwe Mewuna mania wobimiro Wo brego sa brego neje ye Wo brego sa brego neje ye Aye na bo brego me je goda na yo e wa bravo me na ma dia ni e si ma bo buwe Mewuna mania wobimiro ye wa kwa bebuara e wa kwa bebuara no nyame o e na mo ku ya sabwe kwa bebuara ye na mo ku ya sabwe kwa bebuara kwa bebuara no Arefo anopanum ye de beto monim se Edum TV ya bepiem ewo eye bekwai ASAKYIRI na yedru bekwai ASAKYIRI na yetwem emamote se efa abasobode eni midie bia ene nananom betena se na yede bema ba panyi ewo SOMPA wasom ewo eye ASAKYIRI
empotemu ha sei empo ene emfasode a asakikro ni nyina enya ewo ne so na utru asakidi a na ese na asakihwe eye krobia asante kotoko ai utufo se titu abebio King Solomon na nya sabo akwa o na brempon hene a wo konso a eba asante mantam nso fokutire no nso odimpa a chese enedai sene amane ne amamre esitie sene anopadum de besom no sa pepepe ana premtu bi nso memamo ehu sene asetena ne hihye ya nananom ahye esiko samre nananom adehye ene adofo ana omunyina abehiem ewo asachi ahemfia se ya yebehwe abasobode afefede ene nananom eyi ayede ebema eye Mamiam di kan eka se bibi ntie di ni besie efise se o company fo anima yese empa hontuma na yese wano wa na de didi ko na de akọ emfa ntwanso edini nya betodwa pe na chese mema ahwefo a monsoma didwa mo hwe ye no munya ma hu se ne asante amamre esitie na emom de enim ne se ye bono sompa oba panyini na yese wo sompa pa ene ebo abotire tie no ho adwumadie enene ye de tumanim se ne asante amane ene amamre esitie entene di akire ekopim se ye betim di dwumadie ni nyina edi kan se de anopamu ye di kan na wiemu bohu se nananom beba betutu mu kuntum abetena se ene afade no ebe tuntum nanso emane nyo nwanwa enye aye ene yeye sa pepepe ene tie na uba asantima ye ka se obesrai nananom aye ka ne se nananom ahema no nsai na emum ahemfo ene swai de enti ahema no nsai se yeyi won kire na etu wo mfo wo den na etu wo mfo wi afi ye na kire kuromafo na fi wodi ne hema se ne amamre ene amane esitie enti ene se ne ebinumu esitie no se ese swai bi bekoso swai bekoso enye sa ne tie na emum swai mu egu ahodo eba nananom ahema no fema sa pepepe ana amamre ene asante amane esitie enti ene di akire abra ye de amane ene amamre emu nchichirimu ebesomo ewa adum TV so ahwefo da so ehwese ne adofo nananom adehye ahoho kromafo efiri achichi ne bencheye omunyina abaji nkonwa enei omo behwes dwubadi anananom ebedie sene ese na fata wo amamre kwan so eno na nei omo hwe no na migiti se samre se afei na wate asachi anopa midika bechirem se enye kuro bi ewa achiri ewa santimantama ya nimum oba be kwa idea obetra ne dade ase na se wo ba wanim obeduru pensu de ne na abodom enso toaso eno so beka se be kwa abodom no ano no ni nyina yekura ewo asantimantem ha se ni nyina ekefua enema asacha na se amanse be kwa no edimu entene dwumadi aye die no se ne na ya toyebo na ya toyebu cheche mu ahu se ne asante amane ene amamre tie no sene ese na ko edwababu ya se a onkoyira ana se mpo onkototo ne ma wonwan ene ehu se okra wohu ne wo ye no eno ana edi chiri mu aya to da bia enye ba bia enso na nananom to nsafa obetimi ahye bia de aba eno obehu ni se bidi kan be kan tuntum de bia ye ka sa asante amane de wohu tuntum ana ya yuyo na ebu ebe de bia ntesa se nana eswaya ye hye tuntum ana sa pepepe ye bo abasobode se oba apanyi enkoso hwene kontire jase na se fadi nyina tuntum ya ene ye hye etianu na wuhu ti ahwefo a mo hwe ye ewa adum TV so no enye se ye ne ye nemu asante amane ene amamre kwan so sa pepepe ana amane na fade no esitie
Ohene ba adwuma badu na na tipi ni wofa eja kan sompa odi sum asanteman tufo se osaje ma prempo tosumi ena tufo okukuwale ena tufo osietutu sompa odi asum wo amebia kan asanteman ena na HEMAA eya ASAKYIRI ma yes obehye na nibonya ena da ba mu abefa eja kan enti na nimonyam no so de behye eyo ono ane ba ye cha na na nse omo bon ko so he ti mu ewia na ya mane sompa HEMAA so penny was here so no ane de share ye na champion na pro for champion this year I got trying to down my person santimai na ASAKYIRI HEMAA daga ogonyan baby for na ye chambo HEMAA down my some power to no obesere na emre uma na no madaroma mama na ba be some HEMAA senya busha penny o share brother my dear Mashallah dear eja kan de nyina ni meja kan zio busha penny se de mi ure kasa no se eja kan de ni o hadi nyina ni meja kan isa oh ama ye cha ura se usa eja ya kan owo ne na ye cha wa HEMAA mama te no ura se onu ani mama na ye cha na o te no oda ha mechi ura se se ni mama da ha na ye cha wa HEMAA wo besre nti mo ama no da ha no da na chi ya no so be se na dura se osum ya ma ana ye cha wa HEMAA onye ni baby ko e she bo se o be se ni munyam edu mre bi kra mi papa se o be dan ire chia o be pana o se o dura se osum ya double bi no no ani papa ya kwesi bedu o be da ni ma me nchen ya omra na ye cha no show I'm sorry I mean so na papa on so power the daso ura si occasion sorry o si da bi ni ma me si on so power be daso no ne na me mo I was say look at chata ura si ku mo afufi atota na na so de ko ni krechi ko ye fie di onu so bi ura si na ye cha awbai ni na ko ye fie di osun adunu so ni ofiri hono so na pe fie so be fast ura si na ye cha fie hono na ko fie otoso ni ensa akopon dawo ma no so betra na aso onso ye na ye chamba onso ye na ye chamba eno osi bibi kire me urasi na ye chamba esi bibi kire na ASAKYIRI HENE tese osi edu ba kuni na menso me betra aso se ASAKYIRI HENE urasi infi edu ba kon na menso betra aso se ASAKYIRI HENE na e ma me esi bibi kire me se yo ma me kan yes say anything urase na kwefiri otoso miensa enso si bibi kire no se de omu mienu ma me no si bibi kire no emradu ye ne dai amte de ma me aka na onu so se do si e kan ba na bi oba bia nso a obeso osre akohwe baby a ma me ba ASAKYIRI se
ne maame aka maame nso aka to ne nan ba nso de bia oba o sere ko hebe bia ne nana nso oda bia o ko sere ba mu hene na ba mu hene edi na ko no de flower pot ura se amamle kwan so ba mu hene ne hwe ba mu bia o sere ba mu hene ne ba mu hene amana kwa no de flower apoto so enne ura se enne enna yes say mo nyamo a enfie aduonu nso achi Yes, ye maame edito Japani me ura se me manante se enne ene ye hye abrewa no animonyam enfie aduoso achi enfie aduonu nso achi ane ye hye animonyam nije esaya repo Jom. ura se pempeso nyina wo mu ha no ye ni jida esaya rehoda so de ana ye ncha asakiri ade wa muni Yes, Jom. so de no siti ura se na ye cha nyina se kirime mu ade nyina anim o de no be gba afore ma se kiriman ura se sa na na ku efiri otoso miensa ono so abeto aso aguso a wo to aso bema onyasofo a ono mu betina etunofo benufo a omo so bae tumfa bempon so bae omo so akabi Yes, Jom. atwaso afidie atwaso Japani oda ro ma se de ura ka no se wono do ma be gina ha ha no nsesa no se wo de odi hye na ba we ma kunyasofo abu mo no bi se kakra ma no ya ko ngu sai tawo sɛdeɛ wɔsi aso ɛnɛ amayɛ nyinaa no sɛdeɛ yɛwura ɛkasa no ɛhyɛ nyinaa yɛ nimonyam nti mesrɛ no sɛ ɔno nso a wɔba no ɔmmra bɛso ɛsom no a na wɔgu so som yɛne ayɛwura yɛna na HEMAA sɛdeɛ waka ne baabi no ɔmfa saa som no a ɛma yɛ nana a wɔte nana mu na ɔnhwɛ na wɔni nokorɛ ɛmfama no akwam kan sɛ asɛm no nokorɛ ni ɛyɛ anigyesɛm ɛsa ayɛ awerɛhosɛm sɛdeɛ yɛwura ka sɛ wohwɛ din no akwaa na asa aba abɛsi ɛfie a na ɛdin no wɔ mu nti ɔba no ɛdin no a ɔde ba afei na ɛgya ewura ne na HEMAA ɔmo gye wotu mu a na afei baba bɛyɛ sompa baba na yɛsɛ wo sompa ɛna wonya adeɛ nti deɛ mɛka no sɛ ɔhwɛ din no ho sɛ naano yɛ din no yɛbɛbie Anglican ɛwɔ asakyima mu ha de sɛ din no ankasa ɛna ato Anglican nti din no deɛ ɛbɛtrɛ mmom sɛ yɛwura mo gye wotu mu a ɛma hanta ma mu fa ni die ma die ani die sɛ aja ma dawo bɛsɛ ewura na ɔma yɛ maame a ɔbɛn na ɛka bi akyerɛ no ɛyɛ nana yɛkya yɛte yɛ sɛ ɔsom asakyiriman paa ɔsom asakyiriman ntumi kura na ɛdɛ no ɔba yɛsrɛ yɛ nua yɛ a ɔbɛn sɛ ɔmɔmɔdena sɛ dɛ ɔbɛsom saa pɛpɛɛpɛ san sɛ onim nipadɔn na ɛbɛyɛ adwuma nipadɔn bi a de obi bɛka ɔnte ase a ɛyɛ abɔtrɛ ɔsɛ onya abɔtrɛ na wɔne nipa no ɛde ɛkasa so onya abɔtrɛ na nipa no ɛkasa a ɛbɛma som no akɔ anim mu de afutu amde ma no sɛ onya abɔtrɛ a ɛbɛma som na ɔso no ayɛ mmarama ɛsrɛ nana HEMAA ne nana sɛ ɔmoma sɛdeɛ yɛwurade nka kan no ayɛ ne bi asa ayɛ awerɛho mekae mmerɛ bi atwa mu nana yɛka firi Kumase ba a asɛkyiri kuro no ɔsate firi soro a ɔbɛkyeaa bɛsi sɛ ɔbrɛ a na ɔbɛda adeɛ kye a na watoa so
ɔkyea kosi ɔkyea asakiri kuro nyinaa kosi wie a afei na asakiri man ne bɛma na akɔ aba saa ta mo ba ne fie hɔ no mu a onya wo na yi bia nti deɛ sɛ de yura kan sɛ ɛna ayɛ ani gya ya werɛ ho in fact yakai yana na onya ne baabi kɔ no na sɛ deɛ yana na ne ba no edin na ɛda ne so no ɔmfa ɔse anya ɔyɔ ɔnsom sompa ɛne somden a yana na bɛsom yɛ a ɔkɔ na saa edin no ɛbɛhyɛ ne nkuru a ɛbɛma ne nkwama na hoɔden nya ɔbɛsrɛ biara no ana nkonya kɛseɛ ɛbɛbɔ na menenya na kwantua a ɔwɔ mu sɛ ɛto da hia da ɔmmɔ ne nana edin sɛ punum na ato a ɛkwa bibia ma no na ɔmfa ne die ma nana HEMAA ɔmfa ne die ma ewura edin no bɛhyɛ ne nimonyuma ma ne nkwa ne ahoɔden da wasena ma ne sɛ bi nsi ɔma da me die ni anwa cha me ɛsɛ no ma ena me a ɔbai woyɛ nana prɛkopɛ fimfiti ase ɛna wayɛ nana maame abesi samre no asan bɛyɛ nana nso aka wabɔ PD a na ɛnukro yɛ sɛ adwo ababa ne adwo awatu na sɛ de abewa kaayɛ no ɛyɛ konkon no wɔ ka kyerɛ ɔsan sɛ wote so mu na ade nyine yɛ ɛna ɔno nso hyɛ wo bɔ wɔ ɔson mu yɛ mu saa nyame ayɛ adoma ma sɛ samre deɛ de wadu deɛ wɔde wani mo nyam hyɛ na ɛma wo mɛsrɛ sɛ wabrewa gina baba ana ya afie na afọ wɔ hene nso gina baba bre nyina ofrɛ wa wagina tu ofrɛ wa wagina tu wodi ahobrase saa mu gudi a ɛne waso bi de obenya ne da mɛsrɛ sɛ wo bai woni nkɔfɔ fa buo ma onkonya sofo nyina nso bi na wo yɛ saa dwuma di wo ya udina wode ba de ene dwuma di ade ba de wo firi nkora nso na no start enti na nka ya kyerɛ wonim yɛ na nso obeto aso wadaruma sɛ de nso dwuma di a wadi fiti asɛ ne yɛwura no mo hyɛ na nimonyam no de ɛyɛ krogen ɛyɛ kronkron dwuma di enti no ene ne din ade ɔde na media wadaruma na mo hwɛ bibi no nsi bibi nkyerɛ na HEMAA ne na ɔne nyina mama sɛ nyina chiame am wa teme ka kyerɛ ne sɛ kurom ha kwa miantwu ye e na light e ba akọ twea e na bodomfo enso twen besi enkwanta ha that time na kurom ha na light ni ha enso ona na ya ye de no ye do to no sompa wo som na ene na HEMAA ne be ma e ma koye ankunwasofo ka je no ma ya sere no ma kwan wa ka bibi a kyerɛ wo no wo no ba besia ye wa ha no ma ye hu ya ne se cargo car e the light post aba begu ha ei no di free hene ese na HEMAA didim wa nche na wo yesi aba kikiri ne enso enya ade enso enya light okrum ha enti na HEMAA wonya ne ba bi kwan de Nyankopon fa ne kransie yi wo wodo ede som wo manhia sa do na bi nso no wasan de som asakiri man ama ene obi abo ne din a no wapagya ne mu enti mi wura na HEMAA asomafo na ami said you will see our benefit dance among Casamodi can find on a dear. It's a fine, never do a margin out to my mind. Oh, mammy, champion. So I cry American said, a dinner adult so free on more for every man and a dinner do dinner. Or Daruma, oh, Bano, oh, Ati, Bibria, Uncle for Cafa, a dinner. In an animal can. So backroom I bet dinner and conform bonama. Yes, they say, a dinner is I do a grima obey any SOMPA. Now, announce SOMPA, Toba, Titiana, Ura, 9 months, let's say. Jamie Party, Mr. Demicatre, Mina now over. Senior in an unmunia cano, a dinner guitar, a dinner, a dash from poor as a chimema. Medium niche can. Said Dina or Fano, Yango Pontawachi, or more could drew any Yansan Sonko. The father was message, my name being to us a Santa Mine. You rock a cramacan message, Doma, into my piaf. On a dear, said Tiffany and Cobia. By idiot, and I, your child obey.
yɛne na asom ɛwɔ tipimfie kankan ɔpapa agya kan bedi akonya 1997 ɔno ɔma makwankyerɛ bedu samri na sɛdeɛ na ɔbaa a wɔbɛyi ositie ɛne sɛbe entity a tete no na musa akɔrɛ dabi sɛ wo ma wɔde ɛda yi a ɔbɛyɛ ade ampampa sɛda nana ɛdi ho danse yi na kyɛ sɛ asɛm no atɔ ne kɔm papa asɛmpa deɛ ɛyɛ na etia deɛ duro yi asɛda na yɛ kase yɛ de ma no enyina na yɛgyina yɛ tipinfoɔ ɛne yankɔbiafoɔ sɛ nana wahye animonyam amefie obi kae menim sɛ wɔba yi yɛbɛkyerɛ na kyerɛmpa ama no abɛsom sompa ama nana mo so sɛ bi animonyam abam sɛ deɛ mo yɛɛ no na anyɛ kwa ɛnum sɛ bi adwene wodi trim wɔde so nana baabi a wodi firi ba no yɛnyina yɛhu sɛ bi adwempa wɔ ne tu na mo amo so modi mo adanse deɛ na nana yɛsrɛ wɔ asɛm adaroma mo no kwae na mo fa na adeɛ nkyɛn na se ebu atrankonya ne nana mo aka bie no sɛ na hema sɛ odaroma o ma srɛ sɛ manokwae ija kyɛ no piao uzo beni nana hema twantia sɛ kwanda ho Amina, also known what they are called. Zio. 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 Is it there? They are born some party man was it. Yes, Zio. Zio. And you are knowing now, we are Zio. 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 That's your I'm going to China some more person. Mushre Biano in Sanka. Zio. That's your group. Said the September 2 name. Said we're training to Yamai. That's the green. The snack 20. The brain and 22 now. Said you're an animal kind of watch him. You need to be a car. And she said you're an active in your Heneba or Sumaya. And he said, and I was Suma my woman of I know is That's your group. That's your group. Mira. That's your group. Yeah, where you want. Let me put down then. Yeah. Hey. Double.
mommy, yes, I will go. What's up, I have one as if it is my friend. Yes, I can say that's also what and so what I don't want to my yes, I will go. What's up? I have one as if you get the zibans in my brother. Yes, I will. Yes, I will go. The pampas will go. I will grab your good with the granny. That's it. I will grab your good with the granny. No good boy, that's a thing. Papa, mamma mia. Wabre, sanza brebo, aje. Ebona wabre, kumesme wana yo. Ewana bo na mafia, yesi mabo. Asa sine. Ye wo bibro. Wagwa be fwa lo de we. Ewo bi aja fwe.
HEMAA West. Also Abrewan Kubio. Ave FPP USA the Odano, a friend of Obaya. Only MPP USA chairperson as a man of me. Honorable Odotobri, MP Fufraba, Emir, went to me a ma, the year and a woman of the same. You constituency in your chairman Alex at the end of first vice waha, organizer waha, organizer waha, deputy waha, secretary, Nasara, your party California, any million party for US secretary who make us and Kramisha, last week you have any share and country. Yenina, another my buyer, a better in your bar, a bonabas washing and when you're witchy. Now, Sabiano. Say, and Yabetu yen to Vintinazania and near Wonko. It's a be ye wedding, near Snapine, near Chow, and who said, Ampa Wafa say, Washington William, Nechiwadom, and Wadaruma say, which you do so, and I put your buyer, Yabema, Nana, near Bemo, near Banon, so Amo, na Yabeka, Mamma, the way and I say. I tell me Wadaruma. They were what did now. MP dada honorable Duwais was here no say onana Washington munyam no oni nyina no America MPP akukuda di Ghana ha MPP akukuda mfo nyina wa ha special wa MP ono so wa habi abobo mpenfo bebre wadaroma o say munyam wa hye wo maame amebia ka wo no ombesre na mo de ho aseda mude munyam ababeta ochi no munya kwa ababecha o se de omusero Washington munyam yi ofra yeraba umia eka omra metalech enra yeraba umia e ma nipa frɛ me sɛ di dwumadi bi nti ontumi mma nti memra na me megina nanem na me ba na wasi sɛ wahyɛ inu aba no eni munyam e bo that is you whiskey and so and I feel one more day the rubber umia the young fameta you ready no I feel the price of 20 Doko and I can nine and now and serpent whiskey da so na bomu ade so other room yemfa mo dwumade no tina na ohun ye ha MPP for iraba omia any yen be kwa constituency for the edebe ywe edebe bo dwumade no other room said wawade nyina wise wose mo ba no mo ma na so yi bawunia iraba omia so ti so we share wow this share munyam you know as I go baby maybe binti wetimi ama you the snap pantu na whiskey sada ana go made we are no we eye be kwa ha MPP for nyina wo be kwa ha mo so nyina ka bom mo nua ba na wo show munyam ti mo so kita doko eneka enan da ro magie ano so snap pantu da ro magie na nua ba no fa ensuna ho da ma ba dienti so bo ma dia so sada so ura sempre MPP for pen forempre o mo apugwe
Not jamming. Right, Joe. Really, a big camper. My Joe said, "Oh, yeah, check out that. Would you call them for why? You do for Brempon. Nana, I am my yet to me who that Nayanko. It's here, baby. You crack, snap, 20 Nadia. Snap, Salada. Brunisa, Brunisa, Nana dear, you, HEMAA dear. They say, one would die far with you. And the we are so not coming. Yes, and Chairman Blue can know what we do die back. As I declare 20, why any million. Feel so. I feel so. Or HEMAA or HENE go more dear. HEMAA go more dear. Nana musu dear. Chairman. Nana driver. Nana HEMAA driver. Or HENE bambo for security. HEMAA. I'm quite for the the buyer, not Chairman. And the farmer, they are cigarettes. The sewer group said there was a penny or zero. Said Munyama washing a dish. And Munyama washing a dish, almost said that's it. Don't buy a guitar, a club, and not come, you know, and I'm crab no come and sa doko no come and sa mukito muju ampa otrodua mienu ana abutrensa oto amiensa odoruma wodi mienu na HEMAA de so baako omodi achami bo ade aba ade hye bo ade aba na matam konwa mampanifo biansa kan de odoruma se de omose no ura se empra buja pani ne oba pani a oba mushram That's why he's on. Come on, man. That's a room. That's a room.
Thank you.